nnim obi kyerɛ mama KaakyireFM no ɛnɛ nso yɛbusua ne adɔfoɔ ahyiaeɛ yɛde aba yɛkyerɛ obi bia yɛma yɛn nyinaa yɛho etiri nkwa Awurade de na wɔtwe baako atwa mu yɛkyɛ yɛn wesu yɛsi mu ɛno a yɛdwo da ɛnɛ yɛ benada ɛnɛ nso bebree sɛdeɛ yɛka no sɛ de mu nua ba mama KaakyireFM adagye ni poso yɛnam na gya yɛboaboa yɛ ho eti adɔfoɔ a motie yɛn mo a mohwɛ mo a mo subscribe yɛkyerɛ obi bia ɛde obi bia ase yɛsrɛw wosaka video ya fama wo nua na onua so fama onua me nua bia na anka wo dan eti kwan na tena ma wo ebia na obi nso ne deɛ ebra so na wontie bi na wonhu nneɛma a ɛkɔso ɛwɔ wiase ɛde aburokyire Germany kuro ya yɛwɔ mu yi nneɛma a yɛde ɛyɛ yɛ ho ɛno ti nnɛ sabusua na adɔfoɔ soma me a deɛ mani aba ne sɛ tena se na tie nsɛm no na wawobɛhu this is about you ɛyɛ nsɛm bebree ɛgyina hɔ ma nsɛm bebree saa bere ato wo nua ɛnto wo nti ebia na wo deɛ sɛbesɛbe te sɛ yadeɛ obi deɛ yɛ ti yadeɛ obi deɛ yɛ funyadeɛ obi deɛ yɛ ni yadeɛ obi deɛ yɛ sin yadeɛ ne nyinaa so yɛ yadeɛ nanso yadeɛ nyinaa mu no emu akudeɛ akwadare a ɛka nipa a na nipa wie aba ɛyɛ sɛbe anifira yadeɛ ɛno ti ne yɛsra manfoɔ ne adɔfoɔ sɛ yɛn nuanom aba kɔ ahohiahia mu ba saa bere bɛnhu deɛ bɛnya mmoa bi amfiri baabi a na nso Awurade adom nti ɛnam adɔfoɔ so ɛboa moma yɛmmoaboa yɛ ho na yɛnhu yɛn nuanom sinitɔ ɛne nneɛma bi a ɛkɔ so na yɛmfa mmoaboa yɛ ho sɛdeɛ wonim dwumadie yi ɛyɛ adɔfoɔ ɛne abusua ebi ne frɛ na yɛaka yɛn nsɛm akyerɛ yɛn na wo nua ba mama KaakyireFM me ne adɔfoɔ ne abusua ne mpanyin atena ase ne yɛaduadua ase no mu na meka bom a makyekyere ma begyae ne sei puyaa ɛnɛ nsɛm a mebɛgyaa mu no nyaadagye tena ase na wobɛte nsɛm amanfoɔ de dwantoa nam o mpanyin ne kae ala wo yere wo nsɛm bebree a yɛbum enipa bi ne wɔ hɔ a baayere bɛ nsɛm nanso gya ama aban obɛbum Ghana aban so bɛbum sɛdeɛ Kevin Taylor abu nipa bi no bɛ nsɛm no wodi agora wo green card yɛbɛgye wodi agora German pass yɛbɛgye wodi agora wokita be fisted yɛbɛgye wodi agora German aban bɛpam wo afiri kuro ha efiri sɛ bɛyɛkyekyere kuro no wo maame nka ho wo papa nka ho wo nana nka ho adom bi ne de ɔbaayɛ eti tena se na memɛduadua mu na memfa nnɛ nsɛm a ɛwɔ hɔ mmerɛ wo meda se sɛ wɔyɛ aso na wotie sɛdeɛ da bia munim no nneɛma bebree na etwa gu de abusua ne adɔfoɔ amanfoɔ nsɛm a yɛdi animu ne akyire a yɛboa me nuanom me nua baa bi a ɔde ne nsɛm ɛbaayɛ saa asɛm no nokure ni asɛm ne bɛtɔɔ yɛ no na ayɛ dendenden eti saa program no ɛnya adagye kora nyɛ ɛpɛ nipa ne adɔfoɔ ne mpanyin a edi bɛkyi ma yɛtu ho anamɔm yɛn nua baa di asɛm yi efiri kuro a yɛfrɛ no German kuro bi a wɔ Koron side hɔ baabi ɛbɛbɛ akil na akilfoɔ akil sɛ hefafoɔ saa hɔ no nsɛm wɔ hɔ wodeɛ munya adagye na ne muntie deɛ baayɛ ababaawa yɛ asɛm ɔde baayɛ ne sɛ okita ma mmienu na ɔno nso ne kunu ɛndeɛ bɛrima no a ɔne no ɔware buroni aware paa ɔno firi baabi de baayɛ na bɛrima no ware buroni aware paa na ɛkɔbaa sɛ okunu no tu sika ɛma obi saneeɛ nipa ne sane wieɛ no afɛ deɛ wieɛ a ɔsane apɛ sika foforɔ sɛ sika a wɔgyeeɛ no esua na yɛsan sɛ bɛrima baako no so na atena burokyi akyɛ kakra nti no na ɔka kyerɛ ne sɛ krakye menim sɛ menti mu nsane nti na mbɛpɛ wotu yɛ sika enti ɛkɔbaa sɛ bɛrima ɛyɛ sɛ ɛnka wɔpɛ kwan bi so ɛde ababaawa no afa na Nyankopɔn yɛ adom na ababaawa no kunu no ɛyɛ sɛ ɛnkora no yɛ ne ba enti ɔnti mu ntena hɔ ɛma bɛrima no nyɛ nneɛma bi a ɛwɔ sɛ ɔyɛ yanom enti deɛ kɔbaa yɛ ne sɛ bɛrima yi ɛfa kwan bi so ɛne ne yere buroni kasaeɛ sɛbe anka wiase bɛnka korɔmfoɔ deɛ ale oyi nnɛ bɛrima yi ne bɛyɛ awo mmienu ɛyɛ asɛnkeseɛ a wɔkɔka sɛ wɔ yɛkyerɛ buroni baa sɛdeɛ mu nyina mu ne buroni so ɔne ne wɔ ba baako enti bɛrima yi tena ase ɛdwene nsɛm yi ho bebree na wɔ Nyankopɔn a ɔyɛ kwankyerɛfoɔ no ɔkyerɛ ne kwan abo ba yɛte aseɛ sɛ ɛma yɛ nhyira
ema ye ti be ma so yes say ono a wo na ma de onto nkra ne mu de besi bi anya den ensi enti saa brante no ye de asem yi ema ho yugi amtefo ema o moko hweye ehu sampa papa na oni broni ba ne te no na abrofo hu o sa na hu seye menum yenu ohu de ya ye kuro de ye guso aye ye kuro no kura ye nka ene boni aye ya ye njintum nti no e ma je ne mfo tum ene maame ne kasae maame na te ase ama sabre be ma na sanefo ne ma no be ma na oji sika no aban ne so de fa sika ne bra owura ne so do no so be sana je ne sika e ya sensebe asemwi e ya sensebe aban no oyire ba ma no aje ne sika wo aban no oyire be ma ya aje ne sika e ye say 13,000 euro ono agye adi na ka odi house wey dey eba na nyame yo hata suri no me dia ba ka kyerɛ sɛ eye wo bi ni ma obi kyerɛ wo dia fa wasɛ ne bra dia wo di baba no me ne mpanyin betena se gama ya ba ya da hono ma ye betena se ye beduaduam dia mmra ne da no ne ye dia to anuanom sɛ ye Ghanafoɔ ya ankasa ye da ne ye ho moa ne ya re ye ho de a papa anya hwea bɔne so ntimi nya hwea o sɛ de ya mo kana ni tiri kasa wo kɔ no obi ni obi wa asɛm bisa sɛ ye dadada na ebia na asɛ no ni ma hyase enu tiri da bi anka sɛ ya obi aka na asɛm fitiase ane ne de ayɛ de wo bekom no nanso asɛm ne bi wɔ hɔ a wo bɛka sɛ obi ayɛ obi papa na wo bɛyɛ obi papa awie na wo so de animguase ene bɔne bɛba no soso de edi gyina hɔ na anya yie de a ɔde bɛto hɔ ade na yɛ de gyina na anya yie a yɛ de to hɔ enti sɛ wo yere waba kɔ no mu kase so a ne ba abu mamam enu nti ekoba sɛ fe de be ma ete hɔ a na fe onya akrata sɛ krate na wo kra sa ankra no enye wo ma eti onipa ne manie aba ye hu tie firi ne kɔ enkra na ye wo ba na sei na akoba sɛ saa wo ade a wo ye yenie afi na sɛ be hwetwere be ma ibo be ma da ne ba me nuanom Ghanafoɔ a yɛte aburukyire ye kansem sabe hie ya ma ani ne be kasa kyerɛw momma ye hie ne nya adwuma wate na momma ye nyai sɛ me ne mbo a wo kanenti no me ya ade a ebegu ani mase ebe ye wo ya anuanom ewiase ye da hɔ no sensa benkum ni hɔ a nifa nya hwio saa ne nifa ni hɔ a benkum so nya hwee eye nipa Louis ta ka asɛm we ala nipa ne fun nipa nya aboa krama ne mefon wo da krama ne o mefon wo aponchi e mefon wo gye sɛ wo nua nipa ya sɛ wo nua bi ɛyɛ ade a na wada na wadwene kakra sɛ ye guani mase na anya wo de ye de ade a ye ayew abrochi kura yetimu Germany ha kura wo so anuanom mo hwɛ nneɛma a ya ye de ye ho wotimu tena sigi sika firi wo nua ho na wo wi a wa asa na ye sɛ wudi sɛ wi ebi aba enenam kwan so na ye guso wo sa brantie na wo wote sa akin area hɔ na wasensa wakosan bi wɔ breme ye guso a ye hwehwɛ wo nsɛm eniema bebre na eba eye wo sɛ wagye obi sika enti wo no ye kwatwe mogya akra na nye wo ba enti wo benya wo ho adi totoroto a na ka kyerɛ wo mo ama ye saa mamanfo a mo de saafo no eko osu ane awerɛhoɔ mu no adi kana ka to sɛ mmere bi bɛso wo gya mankrom ha sana nsɛ mo amuhu ye eniema ekoso ya obi ti wo sɛ obi de atwa obi atom wo fu sɛ gya manfo no sɛbe begugu no be nya badwuma ho begugu ba bi a be ye badwuma de oto office bi a wo ko amte a oto ho ye n'adwuma police fo ye omo adwuma faculty fo ye omo adwuma ba bi biara obi a wo bere sɛ de time abede ye be adwuma no eni ti momma yensu anyansa na yenhu sɛ ba bi a ye firi no ho nye ne ya benya ba bi atena na sɛ koba sɛ wonim sɛ wonua wo boa no ema ne nya krata na ono so benya asomdie na sɛ wogye sɛ sika wie na fɛ koba sɛ wo di wonua na gu na mo so mo ama ye mo ho sɛ wo ba aburokyira kyere mo ninim nsɛm papa aburokyire krata emfa ho sɛ oba ya kyere aburokyire mmara emfa ho sɛ wonim nyansa be hyehyɛ mmara ne won ka ho eti nipa bi no so aya amote hɔ a ne mo kansam etu nipa bi ne mfo no wo a wa ma obi asane ama wo so ye careful wo ne nipa ne hia a hu sare a wo ne na kasa afa hu nkomo a wo ne na odi
man also enquire what gonna say, Sika what you are no. Now so man in your wife gonna say, Sika what you free nipa no hono, sabi people be upon naso. Sawa hum, people naso. Na wiase we na da hono, ebi nipa no, sa oba ma yede na kɔ Ghana. Sa oba ma ne nkrata sei, onko bo dua o, but se wo wote ha, e ma wabusuafo ani gye. E ma wo ma me hoto no. E ma wo ti sika kɔ ma wabusuafo anase wo ma owura oba emma bi ewo abreche kuro ha yagege memma bi ne sika sɛ yɛyɛ nkrata a saa ba no onsɔre akomache nkwa adwuma ɔyɛ onu ani sɛ na adwuma yɛ 4 hours 2 hours enti nipa na ɔno ɔbɛyɛ nkrata na nyade ɛbɛyɛ yie ɔpɛ sika de ayɛ na de enti no 10,000 5,000 na agye afiri nipa no ho last minute no na akɔyɛ nsɛm bebree saafoɔ yi nyina no ebire bi ɛbɛso wɔ kurom ha ebire bi ɛbɛso wɔ kurom ha Abrochire me ka kyerɛ wo sɛ mfa ho sɛ ɔba ya kyerɛ wo ɛmfa ho mama ka kyerɛ mmara a yɛda kuro ha no ɛmfa ho ne wo wugya ama nkasa a wutimi ka kyerɛ obi mmara wɔ kurom ha mmara ɛwɔ kurom ha na mmara so yɛ adwuma ahanya Africa ahanya Ghana ahanya wo maame fie ahanya wo maame pokyea ho ahanya abusua a wodi mu panyin wodi mu hene enti saafoɔ na motie abrochire ha na mo osisi mu nuanom na mo yɛ mu nuanom ayakayaka de no mo mama adwene nya adwuma na de ekoso no enu bi ne me ka kyerɛ wo no mema na bɛsɔre ya bɛ ka nsɛm akɛseɛ bɛ kyerɛ sɛ mpo hwɛ mo ministers yɛ egu Ghana na sɛ wo wɔ nyansa tena se na bisa ho sa de minister asomasi ne mba nyina egu America ne mba nyina egu Canada ne mba nyina egu UK nti ya mo ntena se misa ana sɛ be ya ba abroche ntiri ya hu sɛ nyansa no Honorable Kennedy Japan sama air coso radio so ni sama ti bibiri mo radio de Kevin Taylor ena ya den se Ghana be da de diplomatic passport enso America for by ti ma de green card sebe de be ma no sebe mfa ma no sa ni dia ma ba beti ma de krata ekita wo no German pass e beti ma de wakɔ se ye wo se wo pese ye mfa obi nkɔ a emra wa abrochire wo abrochire mra so ye adwuma enu ti me nua no Ghana for a yetu kwan ababrochire na yewo abusua yewo adɔfoɔ yewo kuroma a sɛ yesu yebetima boa binom ama daakye obi asɔra no pa na kasa awurade me da wase nipa asoma sinti na madidi nipa asoma sinti na me ba nya yaresa nipa asoma sinti me betima kɔ school anuanom ene ne me kasa nhwe obi hu mu no kwase ai bia wote kuro ha woyɛ ɔhema woyɛ panyini wote Ghana hɔ a wokura nipa kotokoto na so mfa obi basa wo hɛ no enti so obi wa kwantuo mu ha na sɛ wonne no ayɛ nkrata ana sɛ waboa no kwan bi so a wagye sika a mpo de kyɛ na krache maame papa enye yize saa enti momma ye kuro mu adwene na we yetim no momma ne nya adwuma wote Ghana wakwan nye unsuo nye suku nye ye ka no the politics ye ka asɛm we no banyansafoɔ badwendwen ba ye kasa kyerɛ nyansafoɔ no de wonim nyansa no na afa asɛm no na aka no pɔtɔ sɛdeɛ da bia meka no asɛm ne si a obi atu America bɛka na yakasa we numfoɔ YouTube foɔ we ɛna radio station we ne kan first ababɛn no wom ababɛn na asɛm na wo bɛka na ewom mo ma yɛntena se na yɛnwe na asɛm ho na yɛnhu di asɛm no sɛ yɛ wo a ne wasi gudan sɛ de nka kyerɛ wo no ɛnɛ mo nhwɛ nkran adan ne akwan ahodo a adan abɛsisi asinsuo ma bebubu no nka enye de wo sɛ wo nua bi asida na wo nua no so sɛ be anwini nyansa anhu sɛ ba bi ansuo da ne amisidan no sɛ meyo ne kyɛ sɛ ɔyɛ nipa bɔne wo so nkwase asɛm ne wadi no sɛ wonim sɛ ha nsuo da ha bridge wo asida ne nyina be tu foundation nyina nsuo ba nti wonim nyansa wo de wa na nwene meyo no obebu dan no sɛ ɔno ne yɛ nipa bɔne aban na ɔkyerɛ sɛ bɛn kura kuro no ɔno so ne yɛ nipa bɔne Ghanafoɔ sɛdeɛ maka no ma yɛ nyinaa yɛ difo yɛ wɔ adwuma yɛ enti no momma yɛntena se na yɛnwene na yɛnhu sɛ ɛnneɛma a yɛyɛ no so na wie yɛbɛsisɛn ɛno nti ne mɛka kyerɛ sɛ this is ɛkyɛ sɛ ɛnneɛma wei no ɛyɛ nneɛma a menhu sɛdeɛ mesi kasa ne kyerɛ wo menhu sɛdeɛ mesi nka mfa nkyerɛ wo wɔdɔfoɔ ensɛm a mede ba ne no wahu nipa na nka ɔno ɔkɔto koti ade asa no bi no ɔno ade asa ne nsuno
Wagye obi sika sane for nkora mienu okita baba ko no de ba ko bai wasana de 13,000 ya kan say obi beka say eto da ansa ni bi pakra ne se me ne mpanyini tena se ana me ka kire nipa mu a na obi sa so onti nipa no voice ana say ohun ya wagye o sa na obi so akwaje obi sika a wonu nim pefe sa akra ne nye ne ba enso akọ amaba kwatwene mogya so onim 100% sa akra ne nye ne ba na ntu refi say wuji sika so di free nipa no ho ana o refi sa wuji sika free nipa no ho papa hweye akenfo sa area ho aken ho ne nkuro bi ewo ho asem american no sa Dortmund side ho no eniema we nyina no ekoso na mo so amwo bele ha na mo hyehyɛ kyire na mo de mo nkrata ama boys bi de ma ye adwuma mo fa mema ni sika ma wo no mo de mo ntwene mo sa ma abefo bi ni so amoso mo abu amanfo ma agege o mo sika na mo tu wa ya mo ho sa mo ni mo wanyansa enyansafo na mo gwa brechire kuro ha no a mo so na ba mo de mo so mo sika mo de o ma amanfo di interest no a mo wi ya no mo de mo nyina mo ntwene na mo bere beba mo ti mo fia no pa ne krenke e ya be frɛ wo bang na wabie no na fa wo de ho pipese aba o bang na wo so wabie no se papa anya hwea bone so anya hwe da eti abrechirefo ena asem we ya me nu mie no ayeti abrechire ha me nu mie no ayeti abrechire ha obi kuro so ne ya ba no ye ba ne pa bie se de bia nka kire wo no mo hwe niema a ekoso eniema etwagu wo beti se wo nu bi osra na ye obi animguase video bia betom na wo se video we dia o eko na no mo hwe owura kwa me dinkra papa ba bia wo bia nyame hira wo akola kitikiti a abema aketua ase 13 years wone ba ko 24 years or 22 years enkola we hu nyansa se papa wanya se 52 years ato nsuo taxi driver bia na ogina nsuo so akola ne hu nyansa yi no de dipedi man se video no be share man ko obi asabio yanya mbade man ne manyansafo se akola no video na ne be show owura kwa me dinkra wono na kofa akola yi ama am say Angel FM fo ebo asa akola no de muni man se video na to na mu di America na etrende kwanya akola no bisa wo se eye den na akokoduro be na akola no kura nya aye e de koso papa no mu na ye wo a se ye wo ba se ye wo kunu se ye wo busuani na nka saa brɛ na ɔkɔ na nka wugina hɔ a se ye wo papa no koso saa nipa no mu a nka oba fie nka be de den wuti akola yi nkasa ya na ɔyɛ ade rewi ekuro gya hɔ na ho a wo so eye nyame ne bowura ni mu e ma na akola wei eye de timi so papa pani mu twi ne firi nsuo mu eye nyame munya saa dɔ ne saa kokoduro ne bi eti hu sese broche ha wogi obi sika se wo bo na ma na nyankrata da di kan dwene kwansi akola na wo kosan no sebe woni sa akola na ewu nti aye wo ba forever eye wo ba ekosi awiye eti nkwaji obi sika na last minute wunye sa ne nkotwa ho se akola na nyoba usu ni sa akola na nyoba adenti na wo sa wo yesa saa na wonim se wonua bi wona ne problem bi kra na asi na mo betena sese mo beka no da bi na mo asore aninguase hwe onyame nku obi a onipa da sane wutimi nku no ena se wuku nipa na wo de obekire bo wo de obekire bo wo hu matu sara po onyini ye nyini na sa wankire bo a kwadefo sulumba ona ne kaaye wo so mre beso wo so wo mre beso wo so wo mre beso wa wo hweme wa wo tie me wo so mre beso ene de abusua ene adofo ede soma me nie ohine nyansafo no aladua na yedutam kese eno ne ene nipakun nipatire twa no wudurase a ba ko pe ne bete fa de aka ma ne nsi so etia enye wo de a eti bi onu waduru ho a enye wo de a no wafa ene de ma bejamu ebekasa kira banyansafo badwendwemba se wo betena se no wati asemi no wafa ba bi afiri mu meda wase uni aba mama KaakyireFM ni de ma KaakyireFM wa ne se choose bye bye.